Otumfo na no say to apem so. Otumfo na no poku ware katachie. Otumfo na nakusi boardroom. Otumfo na na say kojo okun awia. Otumfo na no say kwame panyi. Otumfo na opoku ware fofie. Otumfo na no say to kwame esiba bonsu. Otumfo na no say ya wakoto. Otumfo na kwekudu otoso baako. Otumfo na kufika kari. Otumfo na mensa bonsu. Otumfo na kwekudu a otoso mienu. Otumfo na prempa otoso baako. Otumfo na no say to ajiman prempa otoso mienu. Otumfo na opoku ware otoso mienu. Otumfo na no say to otoso mienu. Asante kotokone no. So oni ebedi akwa aboabo ho. Men to ato amen hoahoa ho. If it's all kwa frana na ne yen, see any shake kwa ho de ne den, ye kwa no ehye. Se ogo ye ho akoma bete, ye ho ahomete. Ye nim de kwa echire, e da ye dika e den kwa ne echire. Kotoko jami bi okufo ne yen, ye dance so da ye hwen. E kon bi ebedi kan nanti ase egwom, asenji free titio. E free titio do man kuma, okonfo hu hwe no fa ne timpim duem. Se bone kwan so aye krem, etuo so to aya na trebe mabo. Na be man so nenu edura enyo, asante kotoko ye mbe mamba. Ye din kunim so kunim, na no kre nkunim die so ye nua. Se nkunim die adua ba kran ka na efo ne ye bedua ye nim ko. Ye nim ko asante ma ye nim ko. Asante ma ye nim ko na na ye nim jani o. Ye nim ko asante ma ye nim ko. Asante ma ye nim ko ye nim jani o. Ye nim ko asante ma ye nim ko. Asante ma ye nim ko na na ye nim jani o. Ye nim ko asante ma ye nim ko. Asante ma ye nim ko ye nim jani o. Penisi yen ton kwan kunto kwakwa ya kunto kwa de ton kwa obia ko ade ahima wo hima ne kwa akroma ya je kwantimpom na ye twie wo ne hwan